Me ba so be me be friend Emmanuel Aboaje. Okay. Me no net na 2009 na ye wo ye. Nti me esremuni. Pa cho mo ntomo bo asio. Ababa no about 2009 no so share ne boyfriend no. It's the same date when you am surubo young ko adekromment. 2009 na share na me share Emmanuel Aboaje. Okay. Nti 2012 na ebabem. The 2015 na awale no eguye. Nti ye wo eba nso baako. Wonim date bo. Oya ho ade. Me ba so de ba ko kokoko. Sa na me kan yesiremfo no wo de besen. Me ba pan no mo nsenti besen no wo de ko hu abuhia. Ne kwan so a. Me pa so ai. Nti 2015 na awale no guye. Na awale no begu no so no me bla bisa ne se okono ka che me bla so obeji akola no na bla ka che se o ene amamle bi wo ho a wonye na o se ne me bra nche no amamle no wonye nti bla ya se na ntwie na me bla je ne 4 million nti na akola no wo me nche no o se wa ya amamle de akola no obeje no nti akola no okodi ne ho na makowia no na ono nso abewia no saa okodi ne wa no ai mimi kowia no ono nso abewia no na da wa akolonfo na meka no okofa no no so abefa oba no no akra me de ne ko school ewo ebo ho sasa e ko twa bibia nti one day your friend me na ya no pa no wasi akra no ko school sata no onyam block me line na me si de bi na akra no em so wasi ne ho ne tie ne ya na wasi o ba so obehwe akra no da ho no obefa no de ne ball ne busei no me pie na yese wode akra na ko fa card na dwane nti metoa no ofie enti me wura fie ne inside na me hu ne yere no nso wo ekwana no honom ti sa me wura fie na yere no so fa mpoma na chika hye ne se me ba na ode akra ne hye dem lock akra ne pono ti me gina ho no mo kon ya wanfa akra na ma me sister fria yin kuro be kan ho wanfa akra na ma oba ne mom ne kobo amane de enti ameka sa no awo me ba so da bi no onya ho oba ne hu me enti be ama no lock akra no dem ne me hu se me kra ne kobo be ma na ma ne ese me ba okay nti eno no me de me jai me koi me ne me sister san ko fie nti eno na chi me ne me sister san ko eye wo bo amai honom be 8 to 9 me kwa na me hu se obi aso matale achi se ti me twa me ne na ye me bana ho se ma me ne wo be ko am zo ne me be ko we de na hu se ma ba wo se me ne me nana na ye ko twa ade na ye duru ha me se me nko na me nana se na me nsan nko fie nti me buso bisa kwa na ye sa akora na tse ma ba kuro mu honom nti na ono wona na ekọ baabi a osan ye na me si yo nti me de ne ko fie nti ne ko wona na no ho se me ko bona ma na se ellen ne se wona me be ko me ko ne wona na anka se ni wo ba na boy ne nana na wo ho na me ka che na me de akora ne bae na me de akora ne betena ye nti eho ni on sandiska wanya hwe me nua ba ko me de na chi wona na ma miska na me de hwa akora na me so me tonku kakra enti e bedrum be na me so me nua no so wona be ma bia wo na be ma no so ehwe ne nkoye ne wo se ne ono abehwe na ade nti ne sa ade a me so me nkopa adwumanye na me si yo nti ya na me kwa akra akoye me housework ti me yesa ne me ko na me de no me frɛ be ma na wo mfa nti me hyeda de be ma ne number ne ma madam fo ne se on kan kyerɛ be ma ne se magya akora ne hokɔ sa de obeba abegye no obegye no efiri ho no me ko obi a wo ne me ko nti me tu ma adwum 5 years ni na wo ka sa wagya akora ne wokɔ no oba obeto me de ono de ma me na ehu me se wo hu ba na wo nkoye na me nkoye okay de no me ni hia me kyerɛ atale a na ehye no kyerɛ bibie bi mu nkoso enzi 2019 ono be osan be fa akora no koye no nti no na me nkoho mpanimfo tu me fu se de mo na me kɔ hɔ a wona me kokokokon wa akora no akora bi wo hɔ no ma obetimi afiri mo nsa nti eno to mitirim na me nkoho no mo nya bibia mitimi frɛ no me wa akra me frɛ ne se me se no o ma me ni akra no kran kasa na se bibi ni a metimi de ama akra na o se wo nhia me sika me watema me san frɛ ne se wone me ba ne no wona na te de a on fa ante number ma me na me frɛ no na me ni akra me de me pe just hello ma se be ya fisa na metie mu programs no obi wo hɔ no ma wa me ba na ne ba no nso refi no me nka asa magye akora no but se akora no bete me nka obenya edon so ama minti na me yesa ba ni nyina chi na be ma na nti ase ma me ti na nse mu mete wa na sisi me so na me fro ka na me kɔ obo amai honom ansa na me kofie onam de ana me kɔ hɔ ne me yenti no me kɔ report ma police na police no e ka agye akora ne ma me enu nti no akora ne ba e wo ma na 100 cedis a wo si de 15 cedis
see day 5 cities now. Ojina sen akra ne jina sen. Ojina class 5. Okay. Oyo ba na be ma. Oyo ba. Ono na sama kan say me day no na Saturday wo kwa SDA. Nti akra no na Saturday no dra on pese obekọ say dana se no ba ho nche nti okwa na ni nka. Nti me friend na me say wa block me line nti me friend na downfo bi say and one kan chire yi ma say na me ni me say wo kan sa papa ne be fresh nurse ni na o fresh ni so no ehunehun akra ne say o ebia adenti na wo so nkwa so de bibi say bi say ti me na me ka chana downfo ne say blawfully ka chire yi ma say me ka say elen nkwa so le a on pese obekọ enti ne say woni elen ne na akra ne wo nti na pese me nka bibi nto akra nti akra sa na akra ne be ye de a me sa de ne be brew nti akra ne omo be bi school na akra ne friend ne kan say da me books o wasi a wo ma me say onti me hwa wa sesa wo ne ma ne bla enti eto akra ne tirim mo akra ne sa ka che me say okọ sesa na ne papa e ka de a o se ekọ e ma nurse ne frɛ wo me kunu no yima no ene wo kasa na aka che say de na police fo ne na je akra ne de ne ma me enti me san kwa report say akra ne so obesan aba ne papa ho enti wo ma wadan fu di ma chi ma me call police station ho ekọ ka me nsem nyina enti say o ka wo nsem ne nyina na akosi sense ne yankwa be ma ne nchi ehwa ne nkoyi akra ne wo hen akra ne wo me ho sisi a enkoyi sen o ma ne 100 cities a wasi wondi no 5 cities de bia 5 cities enti 100 cities ya edi sen ansa na asa me de bia ya na me so me ma ne bi ka ho nti me fa ne say me check 5 cities na 20 days na bi ba 20 days bia no asende 100 cities me di be 2 weeks 3 weeks akra ne friend na ya na madam me so de loud speaker woti me di matam ye ro ne gina so opese ya de na boa opote akwada ne hwem na ade de biem de me pesa wanyama me ne say on sha akra ne 5 cities na wo kan de me sre no SOMPA FM emmoa me ene emmoa akra ne so akra ne si anano de ma akra ne creation ne say o papa kan asem bi na me na madam ne de to loud speaker akra ne wo ho asem o ka sha akra ne say say ya nti na me sister ba Mrs. Taban shunya 18 years. Sana Mrs. Taban ye ya. Wone na number science ya sana me ba ne be ye. Oh. Na plan is winti e ru na plan me bisa kwans. Ana nti na wusu wo se ma. Me papa ye sana ye se me plan so be midwife. Den wanga sa wo yi ma no. Nurse ni wo kasa wo kan. Sa akula no kra so be ye midwife. Enti wo se e ba sa be ba call the number sabasa. Ano so how? Me pa so ai. Brahima. Ema. E do for my high. Oyo. Pacho bibi aboko. Yanko palu. Pacho wonim ababa your friend Stella. Me ti o pa de ko. Bibi sa wasem wadaro ma wonim no. Me no. E bia na nya wo no obeba okwedu ntia wase wo yima no na manfa asem amesuo why. Ase wa na wo abofra won hwa akwada ne ye. Wo de 100 cedis 1 million ba. Yes 20 days. No kran so na timi twam wo ho. Ena akwada no so se obede number sabasasa no na ha na wode aba on se ye nchia ya so ntia asem nte no asem no wada roma se ne sitie wo ba no ne hwem no se ne sitie Ela assim na asem we si ta akla no banya ina marshal na asa me letie na marshal plana mutiko yakra de moi pepe me o fa kwa no ordinary police station ordinary police station say o hiane ba ana abu bonzi o busan 3 times o bitma ha kwa ana no sinya no necessary am so no ka kan smart aselebi o so ya aselebi bia police fo ne bisa se obetimi ahwa akwada no yes 3 times ana police fo ne ka sa wo support no kakra yes police be na ka sa asem no on the tour acho say on the tour wona wo ka asem no police ni be na ka sa asem no be what for baby ade kwa na wo police ni ka cho say support ni kakra support obe kakra na ono na de for wona wo ka me se police ni be police station be police ni be dem ko wa bo man police station okay enti wa beji akwada na wie se ni hwem na te sen obeji se me ye do me bia me ye o ya ni sen me send this Sunday to the same the school or the school ska se me twa me na me twa scan adibe o se ni bia me ye ndo se ni ha o se
Ah, was it there be a Quran di 5 cities and so no. What's 100 cities? You are what they bet me no. 20 days be an 100 cities. Oh. Akwada wan say wo you know an chekoro bebu ne nsa. Enti na me so pe na kwa ni na. Me show me ba. Me pesa akwa na basa. Enti akwada ne free wo nche nti na wo ye nti se de wakoma bedu so bia na ade be ma no na na. So to me ya de me do be school no be kwa me tia. Nti so what kana tabia but also is be dim. Oma kwa ne bi na me support school me choose school no simple. Na da na akura no wo nche person ne kasa o ma ne nkasa. I'm kasa ya enso be Abraham aparambo on ya na kwa bi mu am sha kwa. Oye mo try the exercise. Me do for utie me Ibrahima. Ohima. Wa se me a wo kan wo sha ase aye me de pa. Pa me time yen kan ya but me ni time many time. Utie me. Roger me too. Uni time aye na nke fro se nka wo nya time aye ne yen kasa. Enti an kasa yen kasa. Na me nche na de no fe no. I'm so de pe no. E ne wa fe no. Me bisa wa se ma me nkasa no ma no nsi wo bibia no waka. Ye de besi wa de open e be ya ma why? Thank you. Wada ro ma pese ya no nyina ne akwada ne ma me ne akwada ne hia wa hase no. Da be na wo be ye free em pe se e be hia wo bre na wonya ho. Da be na ye ntwe wa wo hwa wo be ye free a e be boa na aboa ye nyina. Ana me cho se me ka se me time. Eti wunti me ma. Many time one. Eti wunti me ma. Time am wo e just Saturday. I'm the come sorry. This Sunday. Saturday. Yes. Okay. Obetimi ne producer hia ye wota mama da na obenya ho na ye behwe ne ye no wahia nti na ye bisa o se da ben e na obenya ho no nyese ye de wo ba fidie so nko ana se ye betimi a solve problem no why. Okay. Enti producer no be kasa wada roma na ya hye na ye de be kasa no why ye de be hia no why. I don't know be kasa me kan be. Oh no, what the issue about am business me kan dey. Wonim Medofo Meet you. Na ye fana network na nye nti ye bre no ekọ animu. Enti na pese ne wo hia ye hia wo office krampo na ye betimi adi nkomo ye nka se de wo ka na ye gidi nya sanke ye mfro why.